Eye rara for ya bedu eye Kuntenase here ya to so eye Kuntenase no ohwa program net sen program ready enye easy sir because here no ya planning say ya twen mo the assistant here ma be twen mo a me many free at the end of me hunu bi sada ene ma ya no Kuntenase twen mo no a surprises the radio say mosoma put in nema place mosoma yeden we dey betwen say na be ya jumadi no so be yeden because kama am say ba no na nyaje okan mu pa de na mo woni agiro sa mani age se me ko hia me nuanom ne ye nyina ya didi abom ne ya gura bom ne nyina we ye peye ye wo say ye nuanom ankasan awa sante Kuntenase yabe shemu anase yabe onasi eyese yepese ye ni enuanom ai wo Kuntenase edi Easter no ebo Tie mo mu brensuo fise o mu frachiri na bedru tie mo mu brensuo ne ensaka o ma no a na obobo adwudwo a ansa na ifia ma ne ho bia no ya to aso de adi enyumre muhu ha enye bone emise America crane aye ka say ye rara for youth like rara youth no ye ne ye beba ne Kuntenase youth no abedi kasubom said ye be develop unity among us and I say we will get to know them almost umbehu yen mamuna akwaba eba eye otitebe so ten no ye de kaka no e de mamba bedru eye Kuntenase eye Worawora Youth Association and the Kuntenase for na akabom say ene eye edisie Easter no e de beba eye Kuntenase ena yabedi Easter no amaye kama enti eba eye nano group Friday no ena ye free Worawora ene enkran mamu ebedu eye Kuntenase kromua na ene ena berima aye se ene mranti ene maba wo mu free Kuntenase bae no omeba na omaye den waje omo ofeso na jumadie bia ewo ho a ode bema eye ne mranti ene na maba wa no ode atu obanyum kama eye Kuntenase man no ana etiase na omo twese be ma beba na omode jumade ni na yeden atwaso kama ai ti eguso ai
ɛyɛ otiti with ɛsɛ bibia bɛbɛbia de bɛbrɛ na sɛ ɔhwɛ nso a ɛyɛ ɛwura ɛyɛ youth na wo ɔmo mo fira wura ba no ɔmo na asese amo yɛ den ɔmo ti asese amo de dwumadie ni na yɛ den ɛkɔ so mbranta ne maba ɔhwɛ mo anim a ɔmo na anim ayɛ kama fɛfɛɛfɛ nti ɛkyɛ sɛ ɛsɛ de naba de sɛ ɛkyɛ sɛ nana ɛba bɛtra so na yɛ de dwumadie ni na yɛ den ato so yɛhyɛ bɔbɔ sɛ bibia bɛkɔ so wɔ ha bia no ɛde bɛbrɛ mo ama bibia yɛ fine kama Yeah.
Chame esi usunento na nane ne penifo se yigina ha enye bone ne mo no na de hia yakopie mu Worawora na last year no ye senka ye ne nuanom youth na e wo Kuntenase Worawora youth no ene Kuntenase youth no emabunu no ye be percent ba bedi bronya no abom na yedi ehu ye ho for future development any other projects but ekwan amba musa nti December no antimi anye possible nti ye tu sheda se eye Easter ye babo modern na yaba ne ne Kuntenase man na ene ne man ne manfo ene youth no na yedi kasobom ewo Easter mu na yedi ehu ye ho na naso ehu ne dehye anase na dehye ewo Worawora na for unity and development wise enti ne tentene ntietem na ehu yen wa ha na ye ono a ne man for na dehye a ye pie mu Worawora ena yetu anamo se ye nie nuanom ene Kuntenase man eba bedi Easter no abom enti ye baya enye ne bone so na mom anigye so enti na ye nam Yo, be ma chame me dasi. Na be se ubeti amanato bema. Anana matra nkunya Kuntenase man ene Worawora adehye abibia. Muhu ye wa mi se ene awie ya na enye bone. Ye hu se yenuanom amwo Worawora e ya kwantu tenten ene don kopi ho. Na se de chame na wo kasa o se ye ko eye ubukwu yeko modise ekuapem atuasini eni etibi nkonko bebre na Kuntenase fo ekoya omo akoka na se ebo nkompon a ebem kodu eso se de bia no so no empuntuo eni yedie ekoso ewo mo ntem na sebe emprebiasa empenifo se eni tre kwa enka na enchese edi abonje so fo mefa nkodi ewu se nuanom ewo Worawora na o se ye ko modern se be hwe omo abeye because ye ko hono mo a e ko mo de ye fa so anigye ne na sefo no e ya na ebro ya adwen so to mo ka so mo ba no na chese so e ni gisem na ye twfu amanato enkwan mu enti wo mo ba e yodo ba ne bi hye omo na ye pese empo ebedu brefo for e ba begina be man ne panin fo ni mo no na ye de atuasini ene wo mo wo obo ne asefo ni nyina no wo mu nyina ya twom nyina ba mo go sampa Kuntenase enu mufie na efie so eni fie etira me t-shirt ye na ya twere go ani mu se efie eni fie efise penifo se so se echi nyoda eho na otechere ma eso eda na no enye mpuntu enkoso enti ena ma ye to nsa eso pe nwan ho a ye dwom nyina awa atu enti de ye be kan no ye na mase na mase ka Yewra pese o chese Worawora
eye ne dia na nya ne dia keke eda na koma so eti yewura ofa na ade encourage bia za ana senior yingina yinim no rawra ohini ni ho eche bia se de nya da anim se rawra eye yewura ni nua ketwa okwakura ohini ni ho chere so ni nua ni ho nti ana ni tibe ma rawra amamre kwan so yewura karawra da bia ye kone be ka ho asem kire na ka odu ho na so na se ni nua ni ho na amamre kwan so no ontimi ma ka waba ho da me pen kabo mo ne project e be ne to form ela ni ho se nta bi obusu en mu yewura pen kabo mu ene nkoso ene puntuo ama wura ne Kuntenase ntino wode nani eto form ehu se sebe wantwi kakra e wo wura so me sa fra wura hima ene ne mpanifo ene king makers mpanifo wo koren hu nyina eba me fie ha o mbedi Kuntenase aben na nenum yewura epesa ntino otone sa fra eye ono ane maame wura hima ene mo mu si ahene tu ahene ene ahemfo ne amrante ne mpanifo wo krom nyina ma wo mbedi ekọ na wotwe awo ono ne krom ya enkankan ne fie ha baby omo beda omo didiem omo nso no mu yewura enam se wura ni dia ntino ofa ni nyina se ohwe sebe ne ma ohwe Kuntenase do chihwe omo no saa no so hwe wura bibia kama yewura e ma chia me hwehwe etutu bibia ma ye kama tutu na akwan omukọ wura enema ekosi achie eda ne nema biam de yewura enya ne ntino woka otwa haba aguso de da enim ne yehwa kan na manim ha de bibia boko na nim ha de sabe ko twa mansa enya ne hu na ehu no kra no woka nti oba na ofisa yehu ne hu na ehu da bi obeka no kra bibia ye boko bifufuro bia mfi na nim mesi chiame so emeto na ni chiame na pesa me kan ne se de yewura pesa kasa ni na no se wura ni nya amumu kra yewura pesa ka kire mu wura fo ene nananom se onya amumu da bia oda sori bia no odwene mo o baba yewura so da masibio edo a omanya ema Kuntenase edo a manya ma Kuntenase ban yewura o se ne ho adwiri no da masipa edo a omanya ma wura man edo a manya ma wura man mo be gina o man na mu ne no yewura so da masi ekoso wura nyina omu ewu mu bi empuntuo ene nkoso ne ne mekoso wura bia mu wo mu bie na mpese bi sa Kuntenase no yewura se mo adwempa o da masi o ya ma wura ma Kuntenase o se mo ya ma wura ma Kuntenase o yewura so da masipa sa o ma daje se ma daje se adwuma sem musika momre monkwa ma ho den na mo bedi kroma be nenan mo bedi kroma be nenan mo ni e be kan bom se mo ni e be kan bom na obi yahunu ye ho na yahunu ye ho na emo bi a sabe networking se emo bi ombe wonti mu so timi dia boa Kuntenase se mo bi abroni kan networking se mo betimi apagya Kuntenase fo e maburu ni bi na matimi dia boa ama Kuntenase so apagya bedu se de wawra mo amwon kan na kwantu mu nyina akoduru no yewura so da mase ahohia Kuntenase wo mu na ahohia Kuntenase wo mu yi matimi aboa ama ye yetu ama Kuntenase apagya se ne na wo wura nyuma bebre se ministries hospital sakasakasi sa ne dia na na yesu yepe ti so mo be o mo dia no mo na se ni aye no wawra mpo enche ni wawra che yewura o mo ba ye no na go no yewura se sabe enyeme ekoso wawra no opese mo di bi ba Kuntenase e wa adwempa manya no na mo mpagya na Kuntenase empagya sabe mutra yeye mo wo kura ye ka greater Kumasi a e ka ho ene Kuntenase na Kuntenase pagya wawra di ni bekoso etinyema amoye ni nyina no otamachi mommoa ene hyehye amoye bia no obetamachi ni apagya na Kuntenase so aye se de wawra ekoso no sebe wawra oti regi na so agidin na agidin na Kuntenase mata ho a ensi peyo etadwempa amwo no monkoso na moye no no so ntamachi one ne ba captain ni apagya ma Kuntenase wawra enyina soro yewura se osemo mo no Kuntenase fo na Kuntenase fo no mo na ntra hot saa na Kuntenase wawra enyini na mpuntu oni koso a wura ne Kuntenase nhwe no
na puntuo ene koso a esi mo ma brun ene yewura ono so da ya na ma so no na mo so mafa no enya dwuma na mram na nkoso saa yewura so da masipio yewura so se Onyankopon hira mamo na nam samafo hira mamo o hira mo rara fo kusa anote kumamu dase brera yin na makoche enumre live band na jase minimle nu onya kusia ko that's the guy come on eti ayeyura wa ba se go ba no kasa so so yo busiafo ene ampaya ebedwa ewa Kuntenase kromo a se mo hwe na Saturday what you say na na di float na start activities na start no mo hwe ati a kwan ya de mo de ekono nya kwan keto a se wara pepe ofro na wosane so mo hwe mi nyanam a so o mo TV free papa hwe mi ne ya wa diagum na okay work the same pa eboa ama e benefits bebre ehu hia ba bia o mo de ekwe betima ko aduro bia ye hwe ye be fro na je people so graba fro sane esi tie people so graba fro ni ya fro sane esi the trouble difference ana me boa sa pepe madam baba ni nkomo aka na ye fro say ye fro me famous ofi kromo ano me Kuntenase na wo hwe ba hifo no mo de ekwe ye be du kokofu ye de betimi na fe kokofu enwa eye me hu ni sa say free Kuntenase tu won ha na mo twede aka nya bobo ho na ahano me bae no ma hu say people wo mbebre adan na people we say yentimi o because wo hwe from Worawora to Kuntenase akwa no wa na mo sade na people we so na ye betimi de ye betimi nyame wo ye betimi pa ye betimi movem na okay now no adwumre then be koso then we make a big catch them activities be brain na be koso say wa wani to yourself and anything announcement am say Wakanda see programs be brain ho nti enwama be ka ye nsan de enyi be boiler ye dey aboma numerator no we activities be brain na be koso am say we first day ah e dey sa adwumade e baso e Kuntenase ase next year obe pese bibi sa be koso biom o kromo ye nwam be ka ho next year sa be je ni be je pa eni beji beble ebi samba se nyina en ka bomba ko eni beji beble nyamba next year se twe wo mo so obi hwe wo TV so ana so obi hwe wo ba bia wo bia na asem na me ka kire se na next year no osade ne ho be hye edwumade ate se mu yo ma mo hwe mo TV so bicha obi bia ma chama do fu nyina nyamba next year so wait me amba this year wa ho hwe de ekoyi a obi nka nya dai en kire ti nyamba next year ye hwe so so be dai obeba wa hwe de we yesi ani age ya ho ye ni nwa rarafo wa hwe de we yesi boil town ni mu a na so betena fie ayo ho de a wa wo lie na nwe me ne betwi mu mecha me hu o de obara so you famous ha obi ha no beba me famous yo me chia ba do fufu nyina Mustafa Samusha eye ra no omu say ahanso macho rakesi rakesi nda ona say ahaye rakesi ane nso yenso itutu na mo ekoduru eye ewo ba bia sisi aye den ye wo no nti krono na ye kono
You say if you Kuntenase ye ko rakesi kronumu nti rakesi na ye ko no bisa fo medamase bibie besi wo ha bia no ye fa nkama mo ye bibie be ba clear mo bia nema ekoso a because ye buy pass ye ba be chechem obi a onimu ha no obi a onimu Kuntenase no obehu nema ewo Kuntenase a tina next time no ye bibisi a ono so de ne ho be dem ebejim nti we de ye to na mo rakesi na ye ko no medamase. Yo, I have for so that when float to no Friday no, the float to na bana awie o hu say FNA Kuntenase fo na rada fo ni na ekọ park bi so ho no ye de dwumade ni na abana wieye na meka ne se wa no se on subscribe no subscribe na do ma na so na boso na bibi wa de betumu a na so nya bia den ahwe oti TV ya fra me Fredo me cameraman so ne Papa Coach Worawora obia sa no bia Fred Papa Coach ati ase ahanti ne no ye wo Kuntenase bibi be koso wo Kuntenase ni na no ye de be bibi se panic de beto famu a ye de be ye da mase